Eya. Eja. Argentina any England. Ye woy ya. Eye body. Anya banchi. Mene woka say de Argentina ashe England 2-1. Na scoreline no anya me wanwa. Obi a wadi bo achi ache bi anim se bo we na eye Argentina win. Okay, eno nkoda. 2. After the match, adia ama mani agye na makomi nkotodwa anim na madanya nkopon ase. Eye se goals na eba ye no. Amfa koda ki bia so. Sa asem yi unyo obi a watena brochacha de make wonte ase. France any Spain match no. Me spirit mu me hu said ye be bia Spain ebe she France. Na mom ade ba kwa me komi nkotodwa anim me pa na nyankopon achew. And they say sintudua ne de ebebo na mom ne enam ne so ebeba no. Me bunkotodwe pa nyame achew say France be Lucio na mom goes na sabi Spain be she no. Eni se efa daki bia so. And then so study France any Spain match na. Even latter part no. O de hwe changes are France coach Didier Deschamps ayeye. And some now make an mo du pa. And unti Argentina any England match we me sa come nko to dua nim pa na nyankopon acho say papa crew away there nke be ya amane mpa ye ho. And unti line up ne ba ye na Saka Ize edema wahu maduweke mu ne wanwamo enim no me to sign na me de nyankopon ase. And England for coach no onim na se coach no monte wakwa coaches no omonte wakwa ana England coach no Tuchel no or no we're reading the diplomatic condition of England media no and we hu nia England for their year daki for wo team nim enti ene match no e wom say England de lose ba makomam no chese ya obi anim me no kasa say over France abi bia ye din no blame game onti say sabi yesi daki for a chimpanzee onti so obi edidi obi atem because nipa na oye mistake ma penalty ni ba ye no eyawo enen so nyankopon do Argentina ene England goes na ba ye no e feeling keka wa bia ni ho amfa ko daki bia so chese eya na eya eyawo sa se wa make o unyo bia watra brochacha onte content we ase na nyankopon de da na se wama bibia awie nkunimdie ewom se England elusi de nemom no goals no amfa bibini so anko rapo nim nanka ade akye a English media no ede yen adane chimpanzee ewo mu krom ni nti no yede nyame ase sa de no shabruta o hwe se de boys na sie ku mo ho mo bobo de ma countries we pa enso bibi for mo so pa no mu Lucia treatment edim nya o enya even players ni nkwa ho enya players ni nkwa na gisa ayi no if you about rechange you need say the city say country be to say England France money sa countries we no o mu Lucy match ke sie bi na fa bibini so a na sa week no okoya on krata eni bi obu show no yaw and so nyankopon adom ekwanya France for efa so Lucy ye no newspaper bi enu betima ba bonten abeka se koda kifo no yempa mo free krom a mo tsu ni mfa so board kredo mo bono ma anyi no mo o ma seda na ya se bibi sa ama enen so nyankopon adom England ni Argentina din goes ne ba ye no Messi na na ye ne magic ko de ball ne fa wiem Messi kura nim say so de ko fa form na fa bibini bi so a dwumom de bedi a bibifo no ono kura no obe feel sorry amomo enu ntie ne ball no ode ni nyina ne nane nam wiem wo hwe go a Enzo share ya long range po na chi obi anye mistake di keeper nso da po nim no akwasi broni ni hu fita enu nti ye hye na normal se ye hye no o nipa ne ahye no yaw but normal it's all good Bonah sanete
And besides, score line ne deɛ ɛwɔ abɔnten. Ɛno nti no wopɛ sɛ odidi a Nyankopɔn yɛ adom a Sunday. Nsoroma ne sɛ Argentina for dia. Ɛno nti no wopɛ sɛ odidi a Sunday wɔnyɛ kasa bebree. According to me ankasa me prophet, ɔsɛ deɛ ɔbɛdi first ɛyɛ Argentina, deɛ ɔbɛtɔ so 2 ɛyɛ Spain, deɛ ɔbɛtɔ so 3 ɛyɛ France. Me nkasa bebree. Ɛya o. Ɛya. But deɛ wɔm na aba no. Deɛ wɔm na aba no. Wɔnyɛ atem de deɛ nyɛ biribiara. Amfa yɛ so. Amfa yɛ so. That is the most important part of this match. Matches me anu a yɛahwɛ yi amfa yɛ so. Amfa yɛ so ne deɛ normal. Amfa yɛ so. Na ne Nyankopɔn ne da n'ase. Amfa yɛ so. I don't know. We are good to go. Thanks a million for being part of today's episode of the Bonah Show. Don't forget to subscribe and be part of this bigger family. Onyankopɔn nhyira wo na ɔnte n'anim kyerɛ wo. Hey yo, I'm rotating now. Hey, shot.